Ghana man ene mo akwaya obuadu masa ene mo ahia biem. Mse nyame adom nti mo hoye te se de nyame adom enso me hoye no. Ene eye adesua ene ye ba besua. Ena afa ni amakakra nso ye bedi ho nkomo. Die edi kan no ye bedi nkomo afa eye Galamsey ene Galamsey ho ko anase Galamsey ho asem ka a sabre omampani John Dramani Mahama enso so pese okwo sa na fe yebesa aka odwira enso so a Asanteman epese wodie eho na fe de tosomiensa no yakasa afa kasa ya na ebinom hunu ne ka na oka eye mfumso saa ne ma miensan na ye bedi ho nkomo de edi kan ye nyina ye ni moman Galamsey no ohawa ede breyen ene se ya mpe kwan bi so ne ya anyi amfiri ho a onsunsuaso ede breyen intimi nua de na obenya se wa kwa kotu Galamsey yusu sign dia se nsuo dia se ya sase na wanya sika bebrebe na enam wagudie na wutuye kwan bone a wo fa so tuye nti wonnua bi ana wo yonko bi afiri mu ya na wo wia akwa akoyi sika e dia bonsan kakraka emfa so be ne wo ho sika etimi tonkwa entimi nto eno nti ewose nyina yehwe kwan ye fa so ye mpo ye to gold ni bi mpa ye hwe kwan ye fa so ayeye no na ne ameka ne se MC nyina nim se omampani dada etu eye ne de na so ne de no de mu se eduru bi na ye obi kan be ka krokro de John ene se emra wono o kanasa no na ono ana so afo ni bi enso so na mase ba bi eni kwan se ye kompo na afa mo nam ho no mo otu ye se amwo adwumadie no sesia ye nya aban foforo ye hwe se de kwan so be fa so no kure wode wayi eku a won na be hwe aboye nsuo ho ban de ba no kwantimi nso problem no emabunu no a wote ho no se de omampani no aka se obepa adwuma ma won wode be wura ku adwuma mu se ye moa yen se ye afuyo se ye na ye stress nka oma enomra ntem ebi se wuyi obi free Galamsey a na wode na ekwa ba bia obi train no na afi wa ba be ye adwuma eye adwuma papa so ho na wo train de na akọ amana akọ ye adwuma eye adwuma papa a ebetimi de sika mfasodie aba enti eno ne ade a ye sre omampani senka oye ne saa man anka be boa enu so obetimi aye enti ne ye ka de etosomieno Asantema ODWIRA otumfo se tu otosomieno nana bibowe mu asema on ene nana no matran konwa nyinara ye chia no preko efise oyo ohempon ohenkasi a owo omamu eno no uyi ne fiwa ye wo ahemfu bebre a won so so na enso so omu biye enuru no ono de obi agitum yes ye wo ahemfu akasi bebre nanso eye se obeje no kore no atum no kore no ne sen no kore no se ono ne ebo aman hene no otu aman hene ohini bia ni sa tumi no onde wo sa tumi no wogitum ebeboa wo amaye man no etimi atumpon enti mefa saa kwanya nso na machia de wote agitedwa so Asantema mpon hene na na da se bro se ebonsu na machia na na dwaben man hene machia na na asumenya man hene Asantema benkum hene adua na piesie no afi mababa chia otumfo no ani nua kuma eye osiade ye kumfia me otoso nan techimaman wura na machia na nan matran konya bekan ka ho wo mamu ha nyina wona wo sirem yabon wura ya na yiri ene wona wo keka ho nyina machia wo na de ye kanie se Asantema be di ODWIRA Asantema edi ahye Asantema tumi no kena otumfo aka se ODWIRA yi mu no obebo aman hene obi anyi na chinyi efise eye na adwuma
ena aman ne ye ne di oman bi ka Asanteman ho bia no o ho tumi so obo no man hene me mpese obia be gina o ka se dabi ni kwan so cross border bi e ko region bi o ka sa no wa bra nyame na wonim ni awo keka if you say do ma hene wo bono region but there be was ni kuro ba ko e wo hen ahafo region na ahafo no de ye na region dabi na yiri e wo north east region nanso ni nkuro ni bi wo Burkina Faso yana e wo northern region but ni nkuro ni bi wo hin Togo Sante hene ni nkuro no e wo Asante region ahafo region obi wo Bono region obi wo Bono East region obi wo Eastern region obi wo Oti region na obi so wo Central region na osa obi wo La Côte d'Ivoire enti gisa wo a wonim na wo mpesa obaji atum na eye se obaji atum sa abri na aboa wo amwo anyanti ase e wo ye history no atrofo nsem bi obeka bia tu na emum de ye mamanfo bebre adwene ye won se Sante hini ni sa tumi no ejina mabunu no a ya na ota ewo Kumase ne manhia no abi enfom so hwese obi wa hini bi free kurobiti se Sampa akoduru Kumase akoduru manhia fikasi no waba ne fie waba na hinkuru waba ne na himfie na presenter akobusa ne se wa free Sampa ton aba Asantema mu wa che ne se wonye santini wonka Asanteman ho ana se wa free friends Brody ton ana se Debibi ton wa ba Asantema mu o pa che se Debibi nya Asanteman wa free Menge ton wa free Nchra ton aba Asantema mu ana se wa tuhwa free emvanse kurobiti se ebia amanten aba Asantema mu e pasa wo che ne se baby wo ne nka Asantema ho nya Asanteman eyemfom so na emum de esa wo kan se watu hwa afri ukuro mu aba beduru manhie fikesie mu ana se ne waba nananom ho e wo manhie fikesie mu onim se ne kuro eba traditionally ana hinkuro eni Kumase eba traditional ni fie ene manhia eno nti watu hwa aba manhia fikesie mu eno ne kasa e wo se nipa ehunu no woka na wo kasa wo free haton waba Asantema mu wa che ne se ho nya Asanteman enam se wo wunnim nti ena ama wo kasa on se sansem na mo aka anti ema yenu yakofi adon manwanwani ko ka se me ye bono ni me free bono region no nkwa elo ofri bono region no emu no ofri nanso so oye santini o ka Asanteman ho fi se banda Asanteman banda Asante na kane no ni nyina akure bomu ba ko Asante o nanso so enam political development nti ena ma kwa amenkroma chems okay yanchi chems e be ya development ni mu be chichecheche enti ye be free ha bono ahafo region da bia me kasa nkeni kwanse ye free din no ha bono ahafo region ye se ye chemu ye kunya bono na bono east bi se ye ka bono pa akora e ye bono east na bono fo na nkasa dodo ewo bono ne hwan bono ne de wodi kan ana se de wodi kan de ne bono mansofo a watu aba betena tachima abachichire tachima man no one bono ne hwan wana ofri bono mu ana ene na ye tachimanfo ene nkura atwa ne ho ahia wanchifo ene nkura atwa ne ho ahia nsoko ene nsuatre wonne bonofo ebi kakra bi ka ho de enti bono ne hwan o ma yensua na ye nhunu o kasa na wakasa yie tachiman hene ni nua ne Sante hene yen nyina so yenim se akanfo no dodo na betena abono manso enti ene ye ka de ene ye za akanfo dodo no aye bonofo
enti yes wontimi nka se we Asante ni nanso Asante ne nye kasa eye wona wo ka won hu bo mo bi ya atwemafo sa atwemafo se o mo ye denkyerafo atwemafo sekyerefo amansiefo adansefo kwabrefo nyina ka bo mo na wo se ekonti esenti yenka ye hommom enu nti on se asema be ka zi ameka sa atwemafo na ofiri denkyera na ebetena we denkyerafo no saa de na Asantepa nti wo se Asante kai baby a ofiri ze ye di akire ene na obi afiri baby yes Asante no it doesn't exist Asante no so nyina niti ene asikadwa ti wona wo ka won ho bo mu a won ti ne asikadwa no won nyina ne Asante enti Asanteman no yenka so obi free ne kurom ton no aba Asantema mu eyemfomso yeka se obi free ne kurom to aba manhia fikesie mu saa pepepe netie medamu ase nyame nhira mu nyina mewie na de mekan se Valley View University ewo ho ye admissions ye programs no doorso maka me se Valley View University ye main campus kese no ewo nkran oyibi ye wo Techiman campus e ho na me wo ho de ho ye kama pa nkran de so ye kama pa na me wo Techiman ti me promote Techiman more ye wo Kumase nso campus nso so wo ho program a wo pese wo ye bia frame number 0535691884 0535691884 and one is our hwase wo buze wo ho afi se wo pe akokọ atwa se wo tu akoton se wo to na individual ana one by one frame number na 0535691884 of ayabodu minimum ebedi nkomo ewo ho bedamo ase